up. I want to take the church and Waba. A Papa Macolec and a bush in us. Producer, I will be a trust money. You don't trust me. And 10 years something. The Savior to Anna to say, colleague, a papanum, a mammy, a papanum, at a sentence, the janum, that you call for canals, the janum, and a papa chair. Now, a janum madam on the chair. Now, Omobaye, almost a seven, a year crucican at the Mia, Antimania, do you know many? Send me on Mobata when you're papier. A Busia, Yamma, whatever your papa Busia, Chicafono, Momocabo, no. Omobaya, who come some sika million a noon. Million, I know Ticoda, and a year or Momanuma, a cow home, a bomb with Chico Momo Pie, almost Casa, say, Woman Yanom, and then Omokuta usually. Almost some Papa, some Supremo, almost 10 million, who couple money 1,500 chopable cities. The Regency, that's Obefia Pukia, said the Unianum no Papanum, a Casache. Nami Joshua, colleague, a year wow, Papanianum, and I was surrounded by good with Joshua. Omote, I can say, and so that was so sensitive in Japan and so on. There's no particular system, says I say. A year wow, Papa, or one client. Ono sewano afeno mateto mutache mu abema musede abusuanyina yede mase yo ofa bempa trase na sebre wonso no ana adu ha omo eba betia wo sansenne adi ani nya ayew masebe oboda katefo hwema ofa bempa trase na onso no omo nam dwom a omo tiaba ye mo makwa ba nyato sanso ene ye maami wonya ne ba bi koi maami pokua ne ba Freddy one ne yiri pokua says Pukia. Mammy Pukia when you're baby queen. The neighbor Freddy on the back of the Nancy Comfort, sir. Nancy Comfort. And the Freddy the comfort to comfort yourself. I feel also take the church of Maba. Was it the second out in the million? Near was so tired of where better me and I say. And then Mamma out to that. Hey, baby, Mammy, 25th October. Was a bit to a dear anymore. And when of where to near baby mammy, yeah, the baby mammy bibia. You say, I want to work about the Takama from Kuturia, Nitia, the Bako, the mammy Tinia Petia, the 25th October, the baby mammy Tanabaha. Say, I come for you, Sabe Penny Bayano, the mom will become here in a Manama, that it grew on the Masakai, no matter what if you are unfortunate. Nami, which Rabapa? No, I you are paying for something here. Yeah, what's it? I'm some almost $1 million back is so out today. It does. Sir, what you baby be in the Mawa Kaba Mouse and him or Ma? Fatay, can this is a trouble you look man and honey? And you ought to say to Mama, who will say Trepo, well, who say Trepo, Tabriba and Namaboy Kaye, not yes, and not I said, Yamasi, no, Shamo, Sabri. Okonfo kolegi na yire ombachine omniama to adama ya fakasa ema wom rabio we okonfo ya na nakwakudia ubano nkwacho ne so sasa na nakwakudia ya ba mekurani na yire dawo yi ya kolegi papa ntese ebusia na ekase yo na na fori amanfo ohene mi da wasi yes so wada ne akasemu ya mame dedi kai nyankopon won hirawo onya wokese e mame woni mi ami ni abema odi amono me mamomo ne yo ma ya mana ye fe abogu no asante achimbogu me de hie no yo na chiame abudu wa hanyina na na hima no ma chiame ene na na no matena konya achiame abudu wa nyina e wa ha eni de kwa so mi mpapoa ejina so na mesra mo ani de kase bru chura ne se ye fa ani de ma de ani de se no ne santi ani de se mo na cha me mu so me mu na me nyina mo ko ho na me ntumi hunu abanwam enkasa me gina ha ani de kwa so ya me fa bebre na so emu oja na me ko na enim wo hwe de asi ha ne ya ahreho obatampa wo ne ba e wo dem enka ye dan na ma me contemporary
adu si pokuya dua oba konofo oba no funtabraba mansan nyina nu ano oyemuyefo enene wo kwe na se yetwahia na ne wu emfidi ahodo egu nipa so wa ha na eyenimonyam hye esanse tworo ne se enye nananom ne kan tworo ne se so obi wu na yense ne yi a opomba mpo awanimonyam hye nananom adua na twa brade nya kompasa chi aponchani ofefre so nananom abrewa wasa adehye nanamusu adehye no no nanamada roma eja breda de nananom mona mukudi ntansan nua kumoso no enye mo akana nananom ka etuwe kieniti wada roma eja no no se ye gina na ekasa de a na ye kire mo se ampako kudua na ekueku sapo oduma si denti adehye enemo na be ma ni nti a megina ha eni kwakudua ana kwakudua asante atuma gogo hene ne ba ne nana po enene nani abo abiamu na be ma de wonye kuna oba na ye kuna ne akase wodi kunu na be ma ne tsa de ahia no wodi ayire ho ye ne na na so so omo obi anche ano no impakura kase wotiti ne nsam esanse na de pebi enene wayira no no ni tinsi papa wosie no edusi pokua bapa opoga fia pokua dua uhu no afa dua soso no kura wonya onte ase na de edikai ye da ne manyina ase ani abusia nyina ase konfo kolege wodoto obribi ye bema wajebi unu hanom sede mu dokwa kudua wada mo ase eburu na sede kwa kudua ni abere no hanom osu anadwo wo bre na so da ne behwe mu se wie obi na kowo obi mu na mo dia kwate asi bema de wayo oba ho ade na nanom aboa sansafa ade ode kire oda sani ntimi enye free nisem ekuasem piasare na nanu no wode hye papa bi wode na wogina dwomu a na nanu woyi kwan ema boa kese faso na na pampam na no ma ehwane guo na ne kwakudua se ne kosua efrato wantimi asesa na de pabi ehyiegu wantimi asesa na dofo meja ne dia ene na busua bebo ne chidom enti abusua de yaba kwakudua de ampa wodaka so ekuya sapo de hye onya hwe hane nemum na busia beta na chia mana yakono esanse enwere wogoi oso ntime mu a na opo ani mahwe ti wabo wura fia ha na chese wodi ebusia ene woni wo mu di nsawoso ne kita ho ti na busia ba nananom yentimi kase ye begina ha kwa bra yensi biribi nkyere nananom achi amenom mo adawuru meburu ani die kwaso die obema wunsuo no ma wonkwa nananom adawuru ma ani die nti nananom chichiri kuro masuo na so chichiri kuro masuo dia na aduru ba bia no masuo yesuo nie nananom van na ensu agidi na hita kwa abija amam nyinada kuduo no edu akase na ye fra no miku ni wa ntimi mpagya no edu owie ye no ane yese nananom ye fra ni die nsa na awie agihifie na ba me na obeware ye se so ya de akono enko obe wo yo ba ko so ni nuane ade ebra ne nsinom eso aya ba me wo so no de oni hwe on na busua sie yesi mudoko ya amoa samu nsom asa ya amoa so mu anu bia ne na busua pani no bi amedom nyina aka jakoto wadawuru meburu yensanie monye na mofamu yefum pan mu na nye yefunu pa brejade mukase moatumu na nan me wie ne ese wadawuru meburu de onima mamre ya na wonsa amamre wadawuru mamebu mu ase de mamose ya begina he asante memu ya ade a yede ya de edi mu oso wakwa asante memu osia akoye de oso kwaje aware wodi nsagu so na wakire de woye fikase ya de chawi woye ne dai wosim de nsagu so tetem na na nanom singrecha enti nsa de asante ma ye nkonya no ti ye nsa a ye pentu sinap papa bi ene gwa hwehwem be ma bi wose glass nko a ye de ma musa na nanom adawoma munso mu eburu na bere no so ye ba bisu ye wie ye no ana ye to aso se he hafe adu se pokua hwehwe a wodam ba bi a wotetare wura ha mo musa mpa wura ba bi a ya hyeda agohoka na nanom sente abusu efra sante achima gogo page a gansafo ka ho na na kwakudua yenye ewa preso abeta akire yesi ekura yensam medium maako edunu na nanom adawuru meburu yesi mu nso mu eburu na na achi amen mo fanto baabi na mu wie a mo di abokai a mo boye motua ama baabi ayedi na ye hyese panchen ade efene de sika na ye dia ene no oba wo na nu mo da wo de hyedo obewo enti bra no so a mo behu sa sante achima gogode
Obali ba honi yesu. Enti ye nim de ye ka. Ye beba be ye yie. O de se do be wo. Ni ko da ho ne ban so da na so ye na agoro. Enti nananom ne ato aso amana hye no nyam. Mo ada woro ma ye beba be ye amana ye fe ye bedi kura no. Eyire na no amobi ahu sampa. Pakudua no odo ne ile disipukua. Na ye gina ha ya no asi. Nananom ada woro ma se me ka setia obi a. Fa chale na nya fa chale. Was it 25th October? The baby mammy, and then I wanted that Nisika wom, Milio Bako, a Jedako, and the Busia, Sazina Juliana Usu, was in there, a mammy now wanted that, or no so Nisika wom, a henum, as a man was so that to Busiana, when you do it to a paw, near Cosia card of Pajama teaching, I say, 25th October, mammy, there at the Sio. I told something on the country. You won't want to son. Aye, mammy, or for me. Ninia at America. The baby, Nicolusame, a friend who went to Matama, or Moba Abama Pusasa. After the Ramen at us, come for, not come back. Now come, do something. Come, do something. Now,